Abusuafo, ene so ye fiada. Ene Waa Hwe dwumadi na wo hwe. Aha ya Adom TV. Obeka se nene de lawyer yin fa no na ma motan mu ni ade court bi apie o bepo bi so ana dabi. Court bi apie o ho. Ene minua me amura mpapa Yesu Ghana Jesus nyina ya te ne nka. Ena me amahwe na mtete nsem ati se ene no ote bepo bi so bompai. Ena me amanene mu aba ene me ko ba bi o bompai na me na kodunko no questions bi am ko busa no ewiase nye me koso ye ho kire lawyer maye lawyer ya still me bre ntimi ko hu Yesu na me na di nkomo busa ne sensem na wa kire me di nti a me bre owiase ne ne metimi aye na me ho atome me ne se won so wo interest e was ayinim because so wo bre tunsu nya we busa Yesu se Yesu die na menye na me ho ntome nti di machi na me nkona me ne Yesu nkotwe nkomo we eye Waa Hwe dwumadi e wa Adom TV so e na wo hwe na enche bia me ne Yesu aba dwenkomo DBS ene Suzy Heba ena asomase a me ne Yesu ekotwe nkomo nti di machi ne nkona me ne Yesu enkotwe nkomo mabre nso hu dot man den yenko Olabi I have looked for you all around the bed. Very good. Ora. Akwaba. Olabi. Thank you. Onantisie. Olabi. I have come to see you. You know me, that the whole Ghana, I'm the best chip lawyer. I have lawyer for 8 years. Still, I have do like 1,000 cases. Only 13 per I have chopped. So I don't have money to eat. All my life has become rent cast. So I'm come to see you. Please. Ora. Okasa no brofo na wo kan na setwi. English. Onwumani mo fom meboa. Mo enye se mi onyame a. Ka de wo kan me nti ase. Na so tumi e wo mi mu nti mitini a wo kan bia. Na me nti e. Olabi, what are you talking about? You said that my English is not good English. This is the best English in the whole Ghana English. That's why I've come to see. Why be na you, sir? What dey kasa? Sir. I don't go far tam ko. Olabi, my all my seminar the this thing have promise. About so. My year court case by 1,000. 18 pen am win. E komo deme. E komo kume. Me yam hu hwe ni. Ti na me te se wo be poso na man na ntiafa kron so ne abedu han ma me be ho. Nti dia no nipa ba no nyoma wo. Nipa ba no. Adan na wo yam sa. Me nipa na. E go for win case. Obi aye case 20 wo win me nyina. Na me de adan. Ma me win bi. Your miracles 1 2 3 bi. Then even before I talk, the judge said that, hey, you have won. Then I go home. Then I take money, $10,000 million. Then I take and go home. Ora, minimre, ni ode baye no. Kama mintie o. Anche, am ko bompaye. And yet, you can't do miracle. Want me nyap. Senchani bia ma me win case bia. Onipa ba no wo mre ode ye na ade. Ene nipa mo hwehwe nsenkyerene. Nsenkyerene bia ni ho se. Ode boy ni be sekira na adwen. Makama kire se minimre. Ma mintie o. Then I think that where we have reached there, the second this thing have come. Because I said that if I come and you say you can't help me, then I'm take you to court. So I think that on my serious terminator 4. Who do any papa never court? Aye. Ghana court to make sure that you come and answer why. Alright, Oba has over to 20 papa no. And now I didn't do by her. Maminte wonka. Before I take you there, let me ask you some questions before I know how to win the case in court. I have read some questions I want to ask you. If you can give me some small time, then I can ask you some questions. That's just what has over to papa an exclusive interview. Aha, very good. Mohammed there in the interview. Na me de ensema beka ni nyina ego na me kokota na ho se na me kama sem ma wini. Me je apo
akọ we no court. Odi osoro ne asase to me nyina ma me. Asemfo bia ni ho abebu so nipa ba na ontumi nyi wa no. Very good. Amente wonka. Very good. Number 1. I say that the Bible said that and sign juma many the hand who don't work don't eat about the bush. Why my hand have work but still me and some people we are not chop. We say pure takra then we have black loss. Why? Onipa bia ni ho a ode ne nsa yi adwuma kom de no. Nwe sus koko. Wanya adwuma nso anto asawa so aba woni brem. Nti mo nso mo nkyɛn ye nu mu ana. Ya check wo ho. Na watwa no Mmebusem ti de watwiche mu nkron nse. De ototo na adwuma ase no. Ode sefo nua no no. Ebia na wadwuma a wo ye no. On fancy ye nyo. Me hye wo nkran. Se fancy yo ye de wo ye bia ne besi wo yie. Me ni maja wo bread ye ya de. Ti se wo bre nso ya. Wo se ya pao. Na bre no so a. Nya de ma wo se somji a. Wo se etwi kasa. Wan kasa wontumi nsua. Very good. I like it. Then let me ask you. Right now, if you see, I think that I want to go and change my lawyer to do prophet. Because the prophet who are in Ghana, the way they are chop money, me and Kasa have seen. All the prophets are rich prophet. So me, false prophet. What do you think about false prophet? If I become false prophet, you and Kasa, what do you think about false prophet? I don't want to go ahodo. It's no be any dear. E be asempa ka. E bi so wani so ade hu. Bi so ya asofo, e bi mpo akyerɛkyerɛfo. Ne wode ama wo no na hwɛso na ye ne yie. Na nye wadwen sɛ, okɔ akɔhyɛm control. Sɛ ne bi no mo yoyo no. Wo yesa woni meje wo soro ne benya asɛm daache. Nti bi ntufo. Hwɛso na ye ne wo ye ya, na yo ne yie. Now, because and come share I for our Ghana by this time. Send me anything. Meeting I come. Baba mi ba asase so mpo. Ebi mo fa ho hyehyɛ control. Sɛ woni papa na ni bɛfra. Enso ma me so won se. Sɛ wan fa mfiri so amfa no wa, ntumi nya hwe. Asase so ami wai. Bambofo bi na bɔ me ho ban. Na wo susu sɛ wonu a wagigi ahyɛ mpaase no batumi mia. Ma won try. Na beje gina me chise dombere man hu yehu. Na metifo be hwehwe ase. What about nkrofo a omanye skabat? Omommo nkrofo. Because some of my friends I know that they have money. But if I say that loyalty, I want some small money to go and buy something, then they say that, oh, I don't have money. So what about that? Me ko come and ask me ko jisaka wa bin fan me crown for anasa me nyade. Mo en ha ho wona kwan si wo yie ni. Na watwe se emrema yoma so be kopane etokrom since o sikani be hyen. So ahene enu mu. Watwe no ditwa no minwuma no etidunum. Tichemu nso ne se wonua bi dane wo hiani awa asase awrade onyankopɔn de wo kɔso no a emprim wakoma na so ofem ho bibia bia wo nsema wonua no sɛne wo ka no me ba asase su mahu nipa bebre wo sika wo mo ahiafo. Very good. Ebi mpo owo pere se nkoyo na nkofo tutu nsem go wasum se asum asi de wo sika ma na wo de beyo enso me so mo se ogidi ni bia ni ho a wo so onya sa adwen no sɛne watwa no Mmebusem etidu ba ku chemu aduonu nan no ye woni pa bi wo ho to pete okoso adore obi nso di adona tena so na ekoso hia no gidie ne yede ti asase we so wo pese wo boa wo bi a boso mpa ye ne fama no ugidie no nti bibia ni ho abeyo wo. So the purpose who are stand in the roadside go form jijina kwa ho sresreska omu nyina yamma mpa ngusu ne fama mo ana me mfa mom because go force omu obeye tina beye na ye omu sa no to men scape na abrabo nyina bedane crabenses enya no kre gidi onyi nie na sa wo nkran hyesem ana ni da so
ewo Kristo Yesu mu a saa adwene ne mma wo mu ni odwen saa bia ka ne gidie no kakra afi wasatwero no Mmebusem timiensa chemu aduonu nson ne se emfa ne yeye yosa ne nkame no bra wo wutumi mu se wutumi yo ye won krofo bi wo ho a wo ho kwan se nka wutumi di onipa bi kura kira defuo bi wo ma wonyo na se hiafo yi ehunu kwan no oba no se si won kwan sa nkofo ni nyina nue eda bi reba miwura hye ntotorobento no mu a ojaye na ate obehye sa nkofo ni nyina adwendwene tena meto no na Yesu me bai me fa choba bi I buy some meat obi say there be anam we there unye Kristo ni ana manwe sa anam we wei ayo say owi a aye bone aye say tejano comment meni manum ato wa na wa heda ye God obi say wo de aye honhom fi ko share prekom ewo Yesu film bia ehwe December uje ya na de share nim na mo nyina akogo pun nti ese preko de me anye muso kame pepa wa ya no eho asem tesen watwe no Leviticus tidu ba ko ne se atifi asem wo kira mo a munnie ne ne wa munnie na kinkan Deuteronomy tidu 9 na timiensa wo se mo ni achiwade bia enso no obobodin wo se adanko yoma ne atwabo ama mo mfa bi nkamo ano se mo ye agidifo yi na se Bible na so aka se wate bibia ho ntie ne bibia tie de na afi de enam bi be yesa ene ogya wo nan adi na preko hu asem a wo ka no menka ne bebre na opeso hu se boa no ana emwa no kokenka odifo Isaiah ngoma no eti aduosiansia nchemudu nson no enkrofo keka aye munua haban na mfa na newe nsa yade newe nti menim nkrofo bi omo de haban se de jai na asem keto na sen kra bi koye bi ma ya chichichi bi mu ne ade regularization of the way and then menyaw chiremiye na me court a metimi aka chiro mo se court Jesus say we no say ni neti enti we no yen hia na se me yen hie Jesus atwa no odifo Habakuk manum etimi enu chemudu miensa ne se emfra safo awrade se aman yo adwuma brem oja eho hia wo ye kusie Jesus na no ya pa me kan Bible no ko hu nkrofo bi e from mo cardia and now me hwanfo wo kire cardia fo ene wo me ne fo mo anwonafo no anwonafo na fallacy fo no so ya o mo ne fulani fo no ene Jesus me last two question oso ba ma obi anyankwa eso say ye ni no obi awu eye ni no obi awu eye ni no obi awu avreho na ahye ewiase ma ade na nkofo mu na wabe nko te de onyane Lazarus yi nko ayi mo kire ne ayi na nko nyane yabusuafo ma wu ma ne ho ntae enye no ntina me pa ba no ba asase so na mo nso obeka adwen sa kire ho atrem itwase onipa wu no wu preko pe no wu achi na temu wo ho amasa mo be da sa kire mo adwen mo bo bratene ne na me kama kire mo se wana asumura honhom ne nokure mu no mo kan se wawudie na me ne maja de ye hu on se wada ebra bi ba wonyina ba sore bra totorobento ne bebom no ne ene wonyina afrosoro ne akodida ensanda wa ankasa on ne bottom ka me bai be poso me nante ye pa ka me topa no ne yi brewa kensa hwe enso miniska nti me ba na me de ebuoi ebae se obedane we nyina pa no me dia komo ne me da te ne ka me buse dia be na wotwe na me ni de bio komo ne me nanka nsana oye wo wedding ase no o hyewe ya ye ne de mu api na me kwa me hwe agun so ora wadwi mu da ho da ho pa tina me de abai je anya no aba so obeso nipa ba na hwe wadwi mu amre papa hweye na ma no me ti ona ne sanfo ade ko mo wa kwanchiri mu meso me hwe e ma Satan fa so nya adwuma metumi ayo
Nemo me dane no a. Ebia na entimi anhye me ho so. Na me de bi akọ kama no. Memma je na ye. Enforce me. Mpem hwehwe animu. Firi me nchen kọ. Satan. O ne ma scam me go bag ni. Na me nko politician. Wa say obema be san nanim fifiri nsa na ne nsa akwa no. Betumi ayo. Sumi muwa. Onyo. Enyo. O se afọ na bi wa. So wan hwe yi a me frega tuso. Amwa betwa waso. Ma me nka asem nkyerɛw. Otwa waso nso a ensusam de beta ho. Epe wa ache bi di atoso. Di atwa manum. Firi hakɔ. To. Gatuso. Jesus Christ, say Christ. Ti ma fo be pan na ntia ba be dran. Wa o mame wa e dem mame sky. O mame sky. Owura. Ale na person ogigi me. Me si free hakɔ. Ah yes me donyame. Me nkosa akwade. Na Bible mu wa hu se da no akwa bi ne obofo ba kokoma e hira no. Me donyame. Me betwa ukoto. Me si free hakɔ. Ah David yes. Me ya se Gatuso ni ha. Ko wa dwane ona mumrika. Ko. Ah on nya hwe mame. Ya me yo so nipa ba ne bu ntimi mfu. Ana me kan, se me fa me bofu, me pɛ de wo ye no, me chiri sa de kwa. Ah. Azu de say ne Yesu me pɛ sa kwa. Ah, me free ya ba bedu ha no. Ayi, ebu akwa anante abedu ha no. On nya hwe mame. Beso kan ya tum so. Beso kan ya to so. On ka se wani mre. Wa twa no humanum se, me ba ni moifo gigi wa mpene, me di kan. Ah, Yesu. Oh, Yesu. Oh, my boo for train. Oh, there once the gram. Okay. Last question. Say, and now so free. And they in a way, a quantre, cotton sobra, cofa ibra. Na me mom pay ngusu na abey form how ni bibia. Mr. Mama quantre. Na nkwaye. Akwantre bia ni ho a e chen nwoma no. Yo pa akwantre papa no. Wontie nsem a ya twere nwoma no mu. Sa, nanya sa ko mana no omo yi so omo de kaka sa. Rachi. Ujiji mi a metwa turning kick. Ten. O ya manda mana Yesu. Ana ye chef. Mi e diwa. My way pa. Friday. Esa ko tata. Me. Mi kana ko tata.